Numeri ti 26. Na ɔhaw no akyiri no, Awurade ka kyerɛɛ Mose ne ɔsɔfoɔ Aaron ba Eleasa sɛ, Monkan Israelfoɔ asafo no nyinaa dodoɔ mfiri deɛ wadi mfirinhyia 20 soɔ mfa nkɔ, sɛ wɔn mpanin mfeɛ teɛ, Israel mu nnipa a wɔtumi kɔ sa nyinaa. Na Mose ne ɔsɔfoɔ Eleasa ka kyerɛɛ wɔn Moab mpaperɛ so, Yordan fa a ɛbɛn Yeriko sɛ. Kan wɔn a wɔadi mfirinhyia 20 de rekorɔ no, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose ne Israelfoɔ a wɔfiri Misraim asase so baeɛ no. Israel abakan ne Ruben. Ruben mma ne Hanok, Hanokfoɔ abusua, Palu deɛ, Palufoɔ abusua, Hesron deɛ, Hesronfoɔ abusua, Karmi deɛ, Karmifoɔ abusua. Yeinom ne Rubenfoɔ mmusua, na wɔn nnipa a wɔkan wɔn no yɛ 43,730. Na Palu mma, Eliab. Na Eliab mma, Nemuel ne Datan ne Abiram. Yeinom ne Datan ne Abiram a wɔfrɛɛ wɔn firii asafo no mu no a wɔne Mose ne Aaron hameeɛ, Kora asafo no mu, wɔn ham a wɔne Awurade hameeɛ no mu. Na asase buee n'anomu menee wɔn ne Kora, na asafo no wuwuiɛ. Na ogya hyee mmarima 250 no, na wɔbɛyɛɛ sɛnkyerɛnneɛ no. Nanso Kora mma deɛ, wɔanwuwu. Simeon mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ, Nemuel deɛ, Nemuelfoɔ abusua, Yamin deɛ, Yaminfoɔ abusua, Yakin deɛ, Yakinfoɔ abusua, Sera deɛ, Serafoɔ abusua, Saul deɛ, Saulfoɔ abusua. Yeinom ne Simeonfoɔ mmusua, wɔyɛ 22,200. Gad mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ, Sefon deɛ, Sefonfoɔ abusua, Hagi deɛ, Hagifoɔ abusua, Suni deɛ, Sunifoɔ abusua, Osni deɛ, Osnifoɔ abusua, Eri deɛ, Erifoɔ abusua, Arod deɛ, Arodfoɔ abusua, Areli deɛ, Arelifoɔ abusua. Yeinom ne Gad mma mmusua, sɛdeɛ wɔn a wɔkan wɔn no teɛ, 40,500. Yuda mma, Er ne Onan. Na Er ne Onan wuwuu Kanaan asase so. Na Yuda mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ nie, Sela deɛ, Selafoɔ abusua, Peres deɛ, Peresfoɔ abusua, Sera deɛ, Serafoɔ abusua. Na Peres mma nie, Hesron deɛ, Hesronfoɔ abusua, Hamul deɛ, Hamulfoɔ abusua. Yeinom ne Yuda mmusua, sɛdeɛ wɔn a wɔkan wɔn no teɛ, 76,500. Isakar mma, sɛ wɔn mmusua teɛ, Tola deɛ, Tolafoɔ abusua, Puwa deɛ, Puwafoɔ abusua, Yasub deɛ, Yasubfoɔ abusua, Simron deɛ, Simronfoɔ abusua. Yeinom ne Isakar mmusua, sɛdeɛ wɔn a wɔkan wɔn no teɛ, 64,300. Sebulon mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ, Sered deɛ, Seredfoɔ abusua, Elon deɛ, Elonfoɔ abusua, Yakleel deɛ, Yakleelfoɔ abusua. Yeinom ne Sebulon mmusua, sɛdeɛ wɔn a wɔkan wɔn no teɛ, 60,500. Yosef mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ, Manase ne Efraim. Manase mma, Makir deɛ, Makirfoɔ abusua. Na Makir woo Gilead. Gilead deɛ, Gileadfoɔ abusua. Gilead mma nie, Yeser, Yeserfoɔ abusua, Helek deɛ, Helekfoɔ abusua, ne Asriel, Asrielfoɔ abusua, ne Sekem, Sekemfoɔ abusua, ne Semida, Semidafoɔ abusua, ne Hefer, Heferfoɔ abusua. Na Hefer ba Selofehad nni mmabarima na ɔwɔ mma mmaa. Na Selofehad mma mmaa din ne Mahla ne Noa, Hogla, Milka ne Tirsa. Yeinom ne Manase mmusua, na wɔn a wɔkan wɔn no yɛ 52,700. Efraim mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ nie, Sutela deɛ, Sutelafoɔ abusua, Beker deɛ, Bekerfoɔ abusua, Tahan deɛ, Tahanfoɔ abusua. Na Sutela mma nie, Eran deɛ, Eranfoɔ abusua. Yeinom ne Efraim mma mmusua, sɛdeɛ wɔn a wɔkan wɔn no teɛ, 32,500. Yeinom ne Yosef mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ. Benyamin mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ, Bela deɛ, Belafoɔ abusua, Asbel deɛ, Asbelfoɔ abusua, Ahiram deɛ, Ahiramfoɔ abusua, Sufam deɛ, Sufamfoɔ abusua, Hufam deɛ, Hufamfoɔ abusua. Na Bela mma ne. Ard ne Naaman. Ard deɛ, Ardfoɔ abusua, Naaman deɛ, Naamanfoɔ abusua. Yeinom ne Benyamin mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ. Na wɔn a wɔkan wɔn no yɛ 45,600. Dan mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ nie: Suham deɛ, Suhamfoɔ abusua. Yeinom ne Dan mmusua, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ. Suhamfoɔ mmusua nyinaa sɛdeɛ wɔn a wɔkan wɔn no teɛ yɛ 64,400. Aser mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ: Yimna deɛ, Yimnafoɔ abusua; Isui deɛ, Isuifoɔ abusua; Beria deɛ, Beriafoɔ abusua; Beria mma deɛ, Heber deɛ, Heberfoɔ abusua; Malkiel deɛ, Malkielfoɔ abusua. Na Aser babaa din de Sara. Yeinom ne Aser mma mmusua, sɛdeɛ wɔn a wɔkan wɔn no teɛ, 53,400. Naftali mma, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ: Yaksiel deɛ, Yakseelfoɔ abusua; Guni deɛ, Gunifoɔ abusua; Yeser deɛ, Yeserfoɔ abusua; Silem deɛ, Silemfoɔ abusua. Yeinom ne Naftali mmusua, sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ. Na wɔn a wɔkan wɔn no yɛ 45,400. Yeinom ne Israelfoɔ a wɔkan wɔn no, mpemha ahodoɔ nsia ne 730. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Yeinom na wɔnkyɛ asase no mma wɔn na wonni soɔ, sɛdeɛ wɔn din dodoɔ teɛ. Abusuakuo a ɛso no, ma ne kyɛfa nso, na deɛ esua no, ma ne kyɛfa nsua, sɛdeɛ obiara nnipa a wɔkan wɔn no ano teɛ, na ɔmma no n'agyapadeɛ. Nanso tonto so na ɔmfa nkyɛ asase no, na ɔnnye wɔn kyɛfa no sɛdeɛ wɔn agyanom mmusua no din teɛ. Tonto so na ɔmfa nkyɛ agyapadeɛ mma wɔn a wɔdɔɔso ne wɔn a wosua. Na Lewifoɔ a wɔkan wɔn sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ nie: Gerson deɛ, Gersonfoɔ abusua; Kehat deɛ, Kehatfoɔ abusua; Merari deɛ, Merarifoɔ abusua. Yeinom ne Lewifoɔ mmusua: Libnifoɔ abusua, Hebronfoɔ abusua, Mahlifoɔ abusua, Musifoɔ abusua, Korafoɔ abusua. Na Kehat woo Amram. Na Amram yere din ne Yokebed, Lewi ba a wɔwo maa no Misraim no. Na ɔwoo Aaron ne Mose ne wɔn nuabaa Miriam maa Amram. Na Aaron nso, wɔwoo Nadab ne Abihu, Eleasa ne Itamar maa no. Nanso Nadab ne Abihu de ogya foforo bi baa Awurade anim no, wowuwui. Na wɔn nnipa a wɔkan wɔn no yɛ 23,000, mmarima a wɔadi bosome ne akyire nyinaa, na wɔankan wɔn amfra Israelfoɔ, na wɔamma wɔn agyapadeɛ Israelfoɔ mu. Yeinom ne wɔn a Mose ne ɔsɔfoɔ Eleasa kaa wɔn, kan a wɔkan Israelfoɔ Moab mpaperɛ soɔ Yordan fa a ɛbɛn Yeriko no mu no. Nso na ɔbarima biara mfra yeinom mu a ɔfiri nnipa a Mose ne ɔsɔfoɔ Aaron kaa wɔn berɛ a wɔkan Israelfoɔ wɔ Sinai serɛ soɔ no, ɛfiri sɛ Awurade aka kyerɛ wɔn sɛ wuo na wɔbɛwuwu serɛ soɔ, na wɔn mu biara anka, sɛ Yefune ba Kaleb ne Nun ba Yosua.